obi si yato osaya to me nipadua so ma ya enko papa sayare ye mini ba bi afiri uko hospital ne atwa woto ne atwa wo mfe ne atwa wano ne de sija so amia me pa tweti we ewedi wasama o tiefo ne adofo ne ahwefo masan abamo fiefie mu biem na medi jakese enema me papa James Awuni Sila are me papa Odifo Amayawo sawie nso ma fa jakese ma me yere university na enesu ma mi chia Ghana ma nyina Ghana mu nipa nyina ma chia e ma mpani ex president John Mama sabri enesu se da fofra odofo hu se haba bi kita me nsam na me no bedi haba no nkomo na yaka yababa mu na ma kirew na yetimi ye na aboa wo edi sabri odofo gibre na nyabotre na tweme na mi twa me ho akwaba na me koba odofo obe yisira na me suma yisira beda me kan se abe kita me dodo na nim si ye friend osempe ma me nche ne physical nyama eye na me wi ama be kire sunsum nyama eden eye na danyame ase wo pese wonya nyama patie ni subscribe channel no na onyame emo obi se na odifo wa kire haban ni nyina Ghana ye nya bi me pa cho frɛ obusuani no mailu bi anase frɛ me mama ye mailu bi na wo saka why we wu hata eye adwuma emono eye adwuma nti tie ye na hye ne nso na onyame be den obehira pa what you say me ba cho hwie ni ye na tie ni ye osimpi kanu no ye maame no mo eyam eto etiri ho a me ba cho tie eyam to etiri ho a na ya yam na ye de sofe aka ho na ye de ahyira so na ye de na yam no ko ekodo egu ye ho a ye de sofe fra na ye de asra etwum ne ko sa na tie afehwade enti eyade a afetie we so unya fever na onua no mpe na de nchina butu mpe na afio ne ko me bwana afetie osimpi afehwe ma me nchira esunsun so sai won se wa haban yellow bi wo soro me pa koda ni ti aye kase na nsu atinam odofo men twema me nya kokora me ntimi nya hwibiem onyam beto nsa frɛ me no ho na beka so odifo bi nko hwɛ odifo bi o kyerɛkyerɛ nyama wi na aboa da bi menye selfish sabri ana ma wa hoden ena me kyerɛ free of charge me pa ja haba na was na pempem no aba yantine ordinary day yetina anapetutu nanka so bia an okwa na wo de titiska coins no bi ato ase ne atwene wachi no fato ase na te haba ni nyina wo soro me pa ja obani tina ye konto no tie na hye no so yam flowers ne man mfi afia pa ja fa garlic kan fatu ni tina pempem men fansa wo de fatu ho keke makwala nda ubo wi se eyi hwendro efi ni hwenim eyi hwendro efi ni hwenim na atwi nsuo efi ni hwenim ba won sabify fatu ho fashi wadaka kata so na wonya we ba bia sa attention tv yade nyama pa sunsum nsam na bere obi si yato osaya to me nipadua so ma ya enko papa sayare ye mini ba bi afiri uko hospital ne atwa woto ne atwa wo mfe ne atwa wano ne de sija so amia me pa tweti we ewedi wasama sorry ntem na fa ya besi ene yen ya sika 10 pesos ne 5 pesos no for 30 pesos per faka besi no gudu ya nase udu ampa twoti aban ba ko 21 nsan se no me pa twa fabre fie o de ba fie a hwade fa praia yem fa kan fom fa to so o de to super in spiritual aduro no be man ho mene so na wa kasa kire bra na praia ne da so kasa kire no wo be ye so ahwese awia pie na de ato so na awia nda so na wuti na wo kasa kire haban no wo bo nse eho na ebe dane in spiritually
epacho ofa pe fa hye nsuo bi sa ne pra ne nyina epacho se nsuo no gu dipadua so saa kopi so nwi bedu egu dipadua so otu na yakotwa yanua ye de atare ho adopter fo twa wi an ye de tare ho ye furu honam ipa sa wi aba wi ade wa aba bi wa wie no yan bi fra nkuto afa sra oni padua no sa krankro e be firi no ompe na abere es ompe wi na abere obi sitio papa min sam ke kame we e ke kame na masika nyina men sam me pa cho sempi bedi wasama mam fanchene ati bi gwa na posa wi afansa ne hyem posansa wo musa yene nansa unhu nsama ka wo ni unamu ya wo hene yene sa unhu bio adofo odi fo ma bose ne nyame de adom me a wo nyame ya kire me no me de kire firi u ko tieska wo haba we me pacho tie ekura etu wa de onu se sikaduro no akwaje na ekuro na tu anase ye sikaduro anase ato de abeto ni badua so yi wa so na tie kisikuro ene ye frɛ kisi kuro ekura ya sa enkoda damn you kuro na no waden ene pinsuo na wo hye dem a wusu wow wo hye dem na wusu kuro ne bon makura ba fia no ntimi ntena ho e ba je kopo sempe ene nkpebirinwa emu suo ya fa nkpebirinwa ne suo na ya maduro no na wi afa tare so ba nansa be yina kuru ni nyina afiri ho ombe wo nechi ware no o se ma kire mo ahụ adwuru se ma kire mo ahụ adwuru o se ma kire mo ahụ adwuru misiki sikuru no ekuru na wakwaji sikadura etare wo sere ho ebo wo to ho he ebi bro emema no so ya fo moto amu motu kwan ye ho na ma abo pampas no ni ko baba afa no to ma no to nyina asai be ba jo butu ho na de gbebiri manzo no ya chimbutu boza to no bo pam ya 3 days na akadwom se ne yankopon ye no na tie bi ni property akwasi atwi adudu na ni se mi disusu mu dwa e ba cha cha no na tie nse udie asewo yira wa Tachi TV subscribe na share na ye nsira bo me wate no nyame ba mu wani onyama ekesi me ba jo bi se me namo a ya hye wansana enka honam kankan smelling body honam kankan tirio abio o ya me chire ni pa dia ara za ji se bra aburo so ya ba popa bo mi tia o sa aburo so obi ni bo sa aburo so onya me dia dom na dom me nchira me hom ya simple tie me ade akita mi odofo we wa jio yakasa obedu baby na ebom bebre sa no amotia ahomone abayifuo omutimi ko me ba jase wo bi tifio obi wo de wo si ase obi tifio abayifuo mempre ho yedi kopa prai na ti ahaban be 15 gum na fa nchiri gum na kapra ntum na de fatu fie no fifi so e abayifuo timi wura fie ho obeto from straight anajo to ntimi tu obekam ti se kraman wo be bisan se aden ekua ma me de na ye ana ya ma me de na ye tie osimpi wa so na me kan o osimpi na ho asem me kan oi osimpi ho asem ana me kan me nka bi wo fu dia ma kire onyama bi ana ye de ye
na ne sunsum side de wunni ti na meda so yɛ den ɛkyerɛw mesi obi si papa mene me yere ada yɛnyem a kwala na nya bosumi nsena asɛe na me yere bredi na obi ne wa bɛda na bredi na wasɛ yɛfunu asɛe ɛbajo sɛ wote aburukyiri sɛ wote Ghana sɛ wɔn ifa onipa bi ata aburukyiri hu nipa wɔ Ghana me pato me mmere wɔ sempe bajo ni bo adwe abe pam candle na adwe na ehye mu ọba ko 14 na pe ko jana ti ade egu na kyekyere na de hwɛ ọba fatonsa ana fatu pilu nkyɛn ebe din sɛ bayifo no betima wura mu so obɛsɛ yɛ fono obi na abere odi fa kwasentwi adodo na bɔ mmara ne sɛ sunsum dwedi ne ameka ne sɛ obinya sansɛm yi ne sunsum nsɛm a agye satension tv me ka no kora kyerɛ wo nnɛ ɛnyɛ ɔkyena me ka no kora kyerɛ wo nnɛ ɛnyɛ ɔkyena obi sɛ papa me so dai bɔne me so dai bɔne me ba cho tie me ti ahaba bi gu kura mu fa suru nsu fa gu ti fa suru nsu gu na me pa cho fa nkyere kakra gu anapa fa huru wani fa huru tiri wani dai bɔne bi ani go pio dai bɔne bi ani go ɛyɛ ɔsempe ɔrafo tie me wasi fie wodi ba bi afi waka ntimi ntoa so bi on saaji wonsa me na me kyerɛ me obi na kyerɛ enyame na de adom me na me kyerɛ wasi fie ntimi ntoa so bi ba je tia ba ndodo se lenta no so mo mfa ngus na fa titi sika gu so se tu bi na kita dan ni mo oboa are be kino da no o pa o chew patiti ska o ni atwene wa kini mi nsa fa gu so si ya to sunsum ni ya ton dan na e release o de ho why obi se papa ya to diabetes o sunsum di amame e pa cho tie diabetes no ma kire se ya di nkuruma eni tu ase bobi wa na nan no abe pio no ma fresh on ya mbom na de atare so ebe twini ni na afi na wato umpi na abele orofo mami ko commercial break na me ba ye beto aso yo ya kwasa ba me pa chotie oba wa ye wiase nyama nyina bi bia ni wa wo kire no a eboa no anajo wa pusa nani saa na ade achi aba pusa nani saa na ade achi wo anu atiem we me pa chofa eme fa ka ho na fa ku jam na fa bo bedroom fa bon kwala dem o jimi kam bio me si ade pama ho mone na be fo mpe abefo yere o mpe oni a utie mi na wo hwe me esi mi di prophet Eric Kwasentwi me ameka ne se nya abotre na nya otwen na twen me aminka ayintasem kira subscribe channel I want to have modifo say bia sunsun ko mo bi na pese ni media otime fra me e ba choti obi a tso kete so sa wonso akwa aware na ojo so kete so ukwa aware ojo so kete so ya ka ya yai asempe ye asempio ene ya dan kyene ya for watade baako wanda we na wabopom na de ato pilase onyi so bio si eto honhum ne de brewo a me pa cha na ba efo trimodi on de kwensa koto ha da brewo awti wo se me ye kristo ni na me de me pen ha bai e ya bosomfo na yesa e ya dinfo ha bai me pa cha e ya busumni ne dia ho se eri nyama me se me odi fa Kwasentwi
so obekwa sorry now benya stroke na other form now better form ho na what they tight o correction ebe soma e de akoma sofo waso dan me maame me nua me nyo bia me di atem na mu sebe e ya chimisam sofo ni nim nyansa e na wo so dis kan ko nim nyansa chiri me se wo be yare da fam ayi stroke me nim se yare amfa nya nipa na mu stroke achew enso busum ya wo do tight ko da ho no ne amanfo be hwe we ye ommobo aye de chew fata aduan di ntimi nkoma no wo di tua wo tight na sofo na timi atwehwe adam no aye gentle how da so the no timi mo ama won sorry e ba jo akosi mi fake yo rare se na mete sa na mete sabi aye jimisam se wo na yedimi mpagyaw we ani garlic isi we ani garlic yam ne da saw ni padua na dwubia e saw na dwubia na on sa akwa ni nyina e ba joti on sa akwa ni nyina e ko jabo ni nyina ne anadwo e bo kredi ane ate e bo kredi ane ate e bo kredi ane ate firi e ba jo e nan so pero so de fifi na ya sedama ni twedi ampo nyankopon e ma ya gichiru se odwan na wo na kunwam na wo yare to wia na sa de policy ko ne ya hyew men's foolish patade women's foolish patade ne ya beto nwuma ma wo wia na ya ka chew se abana sika na okwa aware ne wantima amma ne ntimi na wa fe wo to ho wakunwo na utim kakra na onya wo mu na wo di tia se komra de wu ya o yare oda fie nyina na otua ne tight ye kan wo san sore bae ye kan wo sore bae ana sister e mama jai mistake na wo le ti odi fa ko sempi mo bin sanka ka che ne pa sa on share on subscribe non share na me fanya mapambre mo ni ame kan se me di odi fa ko sempi nka se be pre e so to che o to ma enu ba ame fa ba ko mo yare we abefo de toa ema ni pabotum ni sika kro bi nyina nsam but also for the same toa na for we for wuram fesi fi but try bet na before da fam so ya passa before wo busu ni ma but so be kam se kraman on bi rapede odi for ko sempi me da for your God's revelation ministry e brada we bible ya wada na fam trans e pa cho kuada eye time with the God's presence eye worship or for the china hwe ni nyame e de adom na koa na me fa bi nom se wo Ghana ha tu anamona bra Ablekuma Agape William Street for my telephone number 0543 41 91 60 Safanes 0553 40 14 62 anaso be hweskim na se no man etwegu ase fa na fodi fantwi si Yesu ama me ko so a kire wa hye ni nyam ahaba we any back to the sender ha baby e fra ba say back to sender I before they make kan wan hu dada o kabom anajo na wo kasa na wo de nchene ada agusu a me pa cho epagya ama ba bia osefo no bia korso ba cho nyame nsa no nyuma ni bia we should glorify our maker enyuma wa ye we shouldn't condemn it we should rather praise it osoro wa de nyankopon onchira kwa onchi wa dunya idi onyame ja Yesu ama e besanhia